Yo, ma yɛhwɛ bɛwɛ yi so. Patapaa pietu, yɛde mmara na ɛworɔ. Saa ɛbɛ yi, wate, menim sɛ ɛdɛn a wobɛka bi firi sɛ, ɛto deɛ ɛdeɛ a wode bɛdi dwuma. Nti yɛbɛ no bio na yɛnsua mu adeɛ. Patapaa pietu, mpanimfoɔ sɛ yɛde mmara na ɛworɔ. Yo, ma yɛntutu bɛ no mu hɔ na yɛnhwɛ nsɛm a ɛwɔ mu na dwuma a ɛbɛ no tumi di. Ɛyɛ asɔreba. Wonya me video a bɔ mmɔden sɛ wo like wie a follow me na sua bɛ. Yo, patapaa yɛ kasa na atotesɛm bi a ɔpanin bi ka kyerɛ me ne sɛ ɔpanin bi a na ɔyɛ akanni sane sɛ bɛ ne yɛ akanfoɔ na ɔyɛ obi a ɔdefoɔ ɔwɔ mfuo enti ɔkɔfa apaafoɔ a na ɔmo bɛyɛ n'adwuma no ma no. Na ne panyin baako a ɔkɔfa no free atifi mantam dodɔ making sɛ ɔte maseɛ asebu amanfi na kan sɛ wopɛ semuni agu ne kwase ano ampene a wosi ntafo nte asemase eti ɔde ne baayɛ a ɔyɛ adwuma boa no na asɛm ɔden paa sɛ asɛm bi na bɛba a ɔnte wasemase nti na yɛ ntɔkwa eti da bia ntɔkwa ba na nipa na ɔka biribi kyerɛ na otie yɛ ɔpanin na ɔkɔfa ne baayɛ no ɔpanin no a ɔde ne baayɛ sɛ ɔmɛyɛ n'adwuma no nko ana sɛ na ko yi adeɛ na ɔka otie ɛna amanfoɔ a wɔ kurom nso nyinaa anim akoa yi dim eti sɛ ntɔkwa bi ba a agye sɛ ɔnkɔfrɛ papa no ɛna ɔno abɛka bi eti da bia ɔmo bɔ mbɛka kyerɛ sɛ patapaa no ɔpaani no a wɔde ne yɛ adwuma no pata no eti pata ɔpaani no ɛna ɛbɛyɛ patapaa na mechanics a wate ase deɛ aka de wa fa ko adwuma yi mfie na yɛkasa patapaa pietu yɛde mmara na ɛworɔ a kasa patapaa no yɛ obi a wɔyɛ twintwintwan sɛdeɛ mede asɛm wei bɛyɛ abasɛm wɔ ɛbɛyi mu no na yɛka pietu a pietu yɛ ataade a ɛhyɛ yɛn ase a yɛno ne yɛ ketewa koraa deɛ ka no underwear no pietu ɛno deɛ te sɛ dan a sɛdeɛ ɛwɔ patu anaasɛ ɛwɔ piem ne asaso no nti piem no ɛwɔ na pie a na ɛsɛ wapie to no pie eto yɛka to a ɛsɛ wote asɛ memfa nkɔ akyiri nti ɛno no ɛkatato no so nti wobie yɛ apɛ wapie to so ma wie na baabi ɛhyɛ no sɛ wobɛtumi aworɔ a ɛyɛ mmara asɛm wei yɛde ma ɛbɛ no nyinaa woka no ɛka boa mu na apɛ no adewɛ a baabi a ɛbɛ no yɛnya firiɛ no ɛyɛ ɛdan mu a yɛworɔ obi pietu ɛnyɛ pietu sɛ yɛworɔ pietu no abɔnten o eti ɛyɛ mmara ɛna tumi worɔ saa pietu no eti ɛmfa ne sɛ ɔbaa bi a ɔne ne kun tena ɔde ne ho kame no ɔde ne abɔ ne tirimɔden no sɛ ɛbɛyɛ adwuma a ɛyɛ mmara ɛna ma pietu ne bie woyɛ abaayewa wɔkɔwura bɛrima dɛm na wɔne wo kɔ na w'ani tua watotɔ wo nko a take away wagye nya agoro ɛne nneɛma a wakɔ nom agu yam nya agoro ɔde kɔdu dɛm a ɔsɛ ɔwuro pietu no ebi wɔ hɔ a nya ahoɔden ne adi yo because ɛyɛ patapaa ɔno obi a patapaa bi ade ahoɔden kɔ ɛbɛfono eti ade a betumi de awiki no ama wawuro no pietu no yɛ mmara eti ɛbɛ no batutu agu hɔ agya wo eti wo nso ba na wode aka ho sɛ wote aseɛ follow me comment me nua baako ka sɛ mimie platform na yɛmɛsua adeɛ wɔ so mewɔ bi dada o mewɔ platform bɛyɛ 6 years ago ɛyɛ adwuma bɛpem no the oldest platform in Ghana ɛne peace amamreku a so ba me yɛ by telegram ɛsɛ nyɛ obia na metimi de na ato so sane sɛ wode nipa no ba so a on perception ade o mo hwe ni mu kwan no ba ofin sɛ wonya because sɛ wode prama beto na sɛ ɛyɛ benko a ɛbɛfono me starting media nipa bebree ɛbɛ create platform a agu because ɛbɛsi na me platform no yɛ run ne ti sɛ de radio ni TV run no yɛ wo mo am wa bruche wo ma international update Monday Wednesday Fridays yɛ de abebuo nkomoba yɛdi nkɔmɔ wɔ so
ya hyehyɛ time by time the programs yi ba nyina obi ya no afa me number bi a Peace FM online bi a Facebook ana YouTube Peace FM no afa o ade na oba so awon nka bi because a day audio so eba no na Telegram no so ebo a automatic play eti unya do nsaka ba ko na gya phone to a ebebo say nti say WhatsApp na ebo a age say okobo so ansa no abo so ansa eti amanfo ogusu nya agro no wahemfo ene mpanifo wiase mpa nyina bi ba so esi ameka say 214 na omo so na ye more than 1000 bebre bi o wa na account o delete go wa to account linka ni obi South Africa Gabon uko Europe US ene ye o bebre etimi nua platform ni de mu obi pa ba se wani je won de a check me number o page no so na chat me na me ne won kan wa asema nsa na ma de why enti sa wo de asem bi ahia wa betimi a atwera ba comment ni esua de na se o frɛ me a se de ebinim ye no maka se enche obaba ne said ye call software consultation because we know intellectual property and I'm the chira wa into the manu fancy ya na offer be send in kumobio pia o